Mo akwaaba de ba Imadek TV so. Nyankopɔn nhyira mo sɛ mokɔ so ahwɛ Imadek TV na yɛde video to hɔ a, mo subscribe na mo share na mo comment na mo hwɛ nso de ma yɛ. Ɛnɛ ne 3 days na muhu sɛ video bi circulate wɔ social media, na video no, seriously, nneɛma bebree wɔ video no mu a medwene ho a mente aseɛ. Asɛ ɔman Ghana, menim agorɔ a yɛaba yɛn mu bi ani so too much. Sɛ before ansa na yɛbɛkɔ akɔhwɛ video no, mpɛ sɛ meka asɛm baako bi. Ɔman Ghana mu ha sɛ yɛwɔ yɛn ayɛ problem deɛ, na yɛ problem no so paa, yɛntumi nsolve saa problem no. Ɛde sɛ obi te hɔ na ɔpɛ sɛ Ghana yɛsan kɔfa another problem bɛka yɛ problem ho deɛ a, na kɛyɛ m sɛ saa nipa no asɛ ɔnte ɔman Ghana mu ha sɛ bi na onim deɛ ɛyɛ dɛn ɛrekɔ so ankasa ɛwɔ Ghana ha sɛ, because nneɛma baako mmienu bi a mahu anaasɛ video bi a mahu no a meka sɛ 90 days mehu yɛ no, m'ani annye nneɛma ɛkɔ so, because nipa no ɔwɔ video no ne ne nsɛm ka ebi ne nsisi so ɛmma me. Ɔyɛ panyini, tìmi mpɛ sɛ mɛkasa mama no ayɛ de atia no, but then I think sɛ ɛntwa yi and nim nipa a ɔde camera ne si no so, ɛna menim nsɛm a ɔka yɛ ne nkɔfoɔ a ɛwɔ ne nkyɛn a ɛntumi ancontrol no ama nante asɛ sɛ no wɔayi a woyɛ deɛ ɛnkɔ baabiara, wanhwɛ yɛbɛdi w'atɛm kwa. I don't know, mom yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ saa video wei mmra. Queen Elizabeth kunu no ewuyɛ na yie na ɔmo yɛɛyɛ no ankɔ yie, yɛboa no so. Ti wei deɛ, Baaburo ka Ɔsɛnkafoɔ nwoma etire nso nkyekyɛmu 1, ɔsi wo nua ɛ wɔse yɛsi yɛbɛkɔ yie sena ayeforɔ. Nti nka yie wei deɛ, mede nkotodwe egu fam sɛ Nana Asantehene wɔ sɛ etutu Ghana ma nyinaa nim sɛ yie wɛ deɛ, Asanteman yɛde mu fua. Nana, wei deɛ mesrɛ wo, mede fa wo so, mede fa yɛ papa His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo ne me maame Femi Ɔpare so sɛ Asanteman deɛ, yɛbɛtumi ayɛ yie no amana ayɛ fɛ. Maame no yɛ obi a ɔyɛ ɔberempɔn, ɛyɛ aberempɔn yie. Aberempɔn yie nso deɛ, Asanteman mu ara na yɛbɛtumi ayɛ. Nana, mesrɛ wo, wo nana nkotodwe gu fam, wo nkwa so. Mesi mesrɛ wo a, bɔ mmɔden ara n'anim anim yi, kɔgye ayie no bra na yɛmmoa mo na monyɛ sika fam koraa. Mmea nso me sponsor bi. Nana, bɔ mmɔden na kɔgye bra, na sɛ woankɔgye amea ama mmea anyɛ a, ɔmbɛsɛe ayie. Nana, ɔmbɛsɛe no. Meda ase, Nana, wo nkwa so. Da ase sɛ woatie na abɛyɛ ama me. Wo nana ama sɛ wankɔ afɔ brakatu ɛna mede adesrɛdie baeɛ. Nana, abɛsɔ mu nti mada ase. Bye bye, ntiri nkwa. Alright, video no ne akɔ akɔhwɛ aba no so wa woyɛ ɔn sɛ meyɛ sɛ menka ho asɛm. Yɛnkɔhwɛ mmra. Yɛbae, wankasa wohwɛ wie no, ɛtew sɛn sɛ paa sɛ ɔman Ghana yɛne yɛ problem ekita yi, na sɛ Queen Elizabeth awu a, na ɛba ne sɛn ɛna Evangelist Dan Asamoah ɛkɛ sɛ yɛnkɔ gye kyɛ sɛ Otumfoɔ mo Nana Addo mo nka mmom, ɔte kɔkɔɔ so nana ɔmo nka mmom na ɔmo nkɔnkɔgye ayie ne mfa mmra. Na Asantehene deɛ, nkɔɔte ne baabi o, a kyerɛ sɛ medwe a mete aseɛ na mebisa me ho sɛ sisi ana sɛ yɛdae na yɛante asɛm dɛ wɔ Ghana mu yɛ sei, na sɛ ebia yɛn mpanyinfoɔ yi baako dae no wansɔre a, yɛbɛka sɛ ɔmbɛka sɛ Englandfoɔ bɛka sɛ ɔmba abɛgye no akɔ ana, ɔmbɛka sɛ ɔmba abɛ ɔmkɔ akɔyɛ ayie no wɔ hɔ ana adɛn a baabi ɔka yɛ a, me deɛ meyɛ me ayi kakra koraa no sɛ nyɛ saa a wɔn ankɔgye ayie no amma a, ɔmbɛsɛe ayie no. Ɔmbɛsɛe ayie no sɛn? Maame atena ne maa mu, atena hɔ for so many years, adi 96 years, na sɛ wawu a, yɛne ɛwɔ wɔn Ghana mu yɛ sɛ ni yɛnkɔgye awie ne mmra ne yɛ mmra mɛyɛ sɛ sɛn sɛ yɛ ho na atɔ yɛ anaasɛ yɛ. So I think sɛ some social media na bɛyɛ so common nti obiara ba so no wabɛkasa, because nipa bi wɔ a wotumi sɛ nka wɔn yɛ titirifoɔ, wɔn agye din anaasɛ wɔn yɛ nkɔ, you don't expect sɛ nsɛm bi saa koraa bɛfi wɔn ano aba. Like I said, mempɛ sɛ maa no bɛtia obiara, but I think sɛ nneɛma bi sɛ me na wanya nkɔfoɔ ma ɔmo hyɛ, they were just sharing it, ɔmo hyɛ, ɔmo hyɛ. Yɛbɛtena ha sei ne yɛka nsɛm a nyansa wɔ mu koraa na I think sɛ obiara mpɛ sɛ obetie yɛ. We been saying so many things, obiara mpɛ sɛ ɔbɛhwɛ. Ghana no yɛayɛ bisa sɛ woba na wobɛgyina social media na nko ara wobɛtumi akeka nkwasasɛm deɛ, it's likely sɛ wobɛnya nkɔfoɔ ma no ahwɛ wo. Wei de yɛantwa yi, maame kɔ brɛ biem. Ayie wei deɛ Ghanafoɔ yɛntumi nkɔ nkɔgye saa ayie wei ɛnyɛ. I think sɛ yɛntumi nkɔgye saa ayie wei ɛnyɛ. Baabi a sɛ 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 biribiara koraa waa wobɛ support. Sika sɛn na waa de bɛ support ayie wei? Sika sɛn? Yɛntumi nkɔgye mma. Kɔ na fa saa sika no fa kɔma wɔn. Nkurɔfoɔ bebree te ɔman Ghana mu ha, nea wɔbɛdi, nea wɔbɛnom koraa ɛho ɔden. Kɛyɛ na anka watumi de wo sika asi affordable houses bɛyɛ sɛ 10,000 rooms koraa de ama nkurɔfoɔ a wɔn arɛnte rɛnte in affordable ɛyi prices na wɔn tete mu. Ate nsa nka no koraa Nyame bɛhyira wo akyɛn obi a wawu a yɛmfa no nyɛ hwee wɔ asase so ne mu deɛ yɛyɛ dɛn ne akɔfo aba. Nti no ɛno a ɛhɔ na mede bɛsi. Nti Nyame nhyira mo na monkɔ so anhwɛ Imadek. Yɛda mo ase.